Wokɔ biribi kyerɛ Kenya a, wɔn wɔ policy bi te sɛ ebia nka woaba Nkoranza dwom a, wɔn a wɔdi dwa no, ansa na wobɛdi dwa no, sɛ yɛma wo baabi a wobɛtena atɔn nneɛma. Saa foɔ no nyinaa no, wɔn aregister. Nti ebia obi tɔn adwene a, mfa no sɛ afe mu no nyinaa tax a wobɛtua, ɛda bosome no nyinaa no, tax a wotɔn adwene a wobɛtua yɛ mfa no sɛ 10 cedis mpo a, afe no nyinaa yɛ 120. Yɛ sika no, yɛyɛ budget na yɛtwa sika a, yɛmfa sika no nyɛ adwuma a ɛfata. Wobɛkɔ baabi na yɛtwa sika sɛ yɛpɛ sɛ yɛsi mfa no sɛ ebia dan 10 ɛne hɔ aban. Ɔmo ara nso nim sɛ sika no a yɛkita wo no bɛtumi asi dan three. Nka ne papa mu no, ɛsɛ nka dan three ɛna ɔmo ɛkɔsi na ɔmo awie biribiara nso ɔmo bɛhyɛ aseɛ dan 10, na afei 10 no ɔmo ayɛ no nkete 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 na ɔmo awaste sika no. Nti another time no, ɔmo sɛ sɛ sika no nyinaa bɛkɔ waste, ɛsɛ ɔmo san review ɛyi no na ɔmo san yɛ foforɔ. Nti ɛyɛ ayɛ sɛ ayɛ back and front adeɛ bi saa. A typical example ɛna ɛyɛ Agenda 111 project no. Yɛn sɛ sika yɛ over hundred hundred project, ebi kora wɔ foundation level, ebi wɔ sei, ebi wɔ sei, ebi wɔ sei. Meanwhile, saa sika no, sɛ nka hospital 10 ebetumi ayɛ a, nka ɔmo de yɛ saa 10 hospitals no ɛcomplete yɛ. The same thing na NDC time 2016, ɔmo kɔfa sɛ ɔmo yɛ free ɔmo wɔ si D block. D block no, ɔmo soso mu nkete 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 nkete. At the end, ɔmo bɛfiri so na ɔmo ayɛ bɛyɛ 40 something out of the 200 a bi koraa da so aka aba bɛsi saa mmiri. Nti yɛkɔ yɛn anim no, yɛ expect sɛ budget no ɛbɛyɛ realistic, sɛ yɛ sika no yɛbɛyɛ ne sɛ there is going to be prudent use of your resources. Ɛnyɛ saa, yɛbɛsosɔ nneɛma ho nkakra nkakra nkakra. Ɛno nso ne adeɛ a ɛkɔ yɛ, because asɛm ka o, me ne wo a yɛkasa sɛ wowɔ sika na obi so sika no ebɛtumi asi dan mmienu a, menyɛ sure sɛ wode bɛkɔ akɔhyɛ dan bɛyɛ 10 ase foundation na afei ne nyinaa ka hɔ. Ɛso nka wotumi de si mmienu no a, nka mmienu no wosi yi a wode ma ahan no, ɛno no de sika bɛbrɛ wo, na saa sika no wotumi de apɛ bi asɔ so atoa nea aka no so, rather than sɛ wode bɛyɛ foundation 10 na ne nyinaa ka na ɛsɛ sɛ mfasoɔ bɛn na ɛbɛba so. Enti kwan a yɛfa so use yɛ expenditure no as a state no, ɛno nso yɛ ade a problem wɔ ho. Nti ɛno nso yɛ ade a ɛsɛ yɛ sika nso ɛmfa sika bia ɛma me ɛmfa mfasoɔ ɛmmerɛ ɔman Ghana. Nti yɛkɔ no, yɛ budget expenditure no nso hɔ nso yɛ area bi a ɛsɛ yɛhwɛ na yɛhwɛ wasteful expenditure ahodoɔ, te sɛ yɛtua sika sɛ yɛde kɔyɛ wei, sɛ bi a Pwalugu Dam, yɛtua sika bebree na yɛde akoko mfasoɔ a ɛwɔ hɔ no mma. Nti yɛ expect sɛ yɛ budget bi so, nkurɔfoɔ a wɔde Ghana sika ɛbɛyɛ nneɛma ɛmfata no, yɛmma ho kwan na mmara no ntwe wɔn aso. Ɛnyɛ sɛ Ghana ehia yɛ saa, nhia yɛ mmoro so. Only problem a yɛwɔ kɛse na ɛyɛ kwan a mpanimfoɔ ɛfa so de yɛ sika no yɛ adwuma no. Ɛno na edu baabi a wɔn nyɛ ne sɛnea ɛfata. Ɛno nso ka ho na ama ahokyerɛ ne Ghana yɛ nneɛma no dodoɔ no a ɛnkɔ sɛnea yɛpɛ no. Nti na sɛ yɛhwɛ revenue generation no nso no, yɛhwɛ sɛ expenditure Yɛn nyinaa yɛtie so na mpa. Yɛhwɛ sɛ finance minister budget na ɔde bɛba no, ɔmfa measures bi nto kwan ma yɛhu sɛ this time round deɛ, sika no a yɛatwa no, sika no kɔ a, yɛbɛtumi abu ho akontan na yɛbɛtumi anya value for money, mfasoɔ mbɛbɛ sika no so. This is Sompa, Sompa, Sompa. Okay, ɛnti Mr. Ɔten, te sɛ deɛ wokan sɛ Ghana obi a This is wafa Sompa, sika anaasɛ Sompa, Sompa. wayɛ nneɛma bi a ama sika akɔ akɔhyɛ ne to na yɛ Yɛn nyinaa yɛka ho yɛtie asɛm. Sompa. Nti wo support ORAL? Ɛno na mepɛ sɛ mede bisa wo sɛ ORAL, wo support? Mebatɔ, me support ORAL in the sense sɛ adeɛ bi a yɛde bɛyɛ de aprevent Ghana ni sɛ sika nkɔdi amanfo botom biara no, me support. Ɛnyɛ Yɛn nyinaa ORAL. yɛtie Sompa. Mmom policy bi a yɛde gu akwan mu sɛ Ghana sika, obi afa Ghana sika, obi de Ghana sika ayɛ nneɛma a ɛmfata no, nhyehyɛ bi a yɛde gu akwan mu, whether ORAL anaasɛ ɛyi NIB, National Investigation Bureau, anaa the Ghana Police Service, anaa any other sector biara no a yɛde bɛko akyi akɛtɛ no, me mefoa so papaapa. Okay, na Mr. Ɔten, na mebisa wɔ expectation san sɛ aban no hyɛ bɔ sɛ wei mi ba mɛtwa mu, wei mi ba mɛtwa mu no, adeɛ baako a na Ghanafoɔ ɛka sɛ NPP foɔ introduce aban a etwa otwa mu no, na mmom no sɛ ɛho nhyehyɛeɛ no, approach ɛne sɛdeɛ wɔn bɛsi a wɔn bɛka ho asɛm ma Ghanafoɔ ate ase, ɛna nkɔ yie, but nka yɛ papa. Ebi te sɛ E-levy. Sɛ ebi a wɔn start 1.75% ɛna na ɛso na mpo nka wɔn bɛyɛ ho biribi na nka aba fam a, megye die sɛ nka ɛbɛboa Ghana, because wohwɛ sika a na ɛde ba Ghana anaasɛ ɛde brɛ yɛn a, esika na emu odu. Bawumia ka sɛ ɔba ɔbɛtwam, Mahama nso sɛ ɔbɛtwam. Wo nsusu yɛ mu no deɛ, na ebi mu ka sɛ nka NPP aban no yie ne yie, policy ne yie, di ho nkɔmmɔ yie, ɛna mpo ɛbaa fam a nka na nka nyɛ. Meda ase. E-levy, mesi sɛ wo so watie me ayi kakra. Baabi ani hɔ a ma support the policy of e-levy ɛda. Wode ɛno so to nkyɛn a, metwerɛ article bi koraa sɛ ɛma one of the graphic ɛyi no koraa fae sɛ beside the e-levy no, commission on ɛyi charges koraa no, ɔmo nyi mfiri hɔ. Ɛnyɛ e-levy nko ara na mesi ɛnyi o, yɛyi fi hɔ a, saa MTN foɔ nkyekyeɛ ne n'asefoɔ nso, ɔmo nyi mfiri hɔ. Mi wɔ saa idea no. Wokɔ wiase afa no nyinaa, 90.7 FM. ɔmo atumi anya a very strong tax no, saa nneɛma no bi ni hɔ. Mede example yɛ sɛ ɔkɔ China, yɛtɔ bibi WeChat ɛna Alipay, saa two apps na ɔmo de yɛ transaction. Ɛna wo sika yɛ 100 cedis na wokɔtɔ adeɛ na ɛyɛ 10 cedis a, 10 cedis pɛpɛɛpɛ na ɛbɛte wo. Maame, nkyerɛ wɔ ɛsɔ mfasoɔ. Ɛmfa ne sɛ bi a Nkoranza na mo ntumi nyi so obi sɛ ɛɛ ɛɛ company bi wɔ Nkoranza anaasɛ shop bi o deɛ, ɛmfa ne sɛ obi tɔn provisions ɛwɔ hɔ, nipa na register sɛ ɔtɔn provisions o, na ɛmfa ne sɛ bosome wo sika no a yɛtua wɔ akatua no, wode ne nyinaa to wo phone so na sika no, ɛmfa ne sɛ wokɔtɔ adeɛ na ɛyɛ 10 cedis a, wode phone no bɛtua 10 cedis pɛpɛɛpɛ. Wokɔtɔ adeɛ na ɛyɛ 200 a, wode phone no bɛtua 200. Bɛ yɛ ntew a, wode sika no bɛto phone so atua no saa na wobɛpɛ sɛ wobɛkita cash na wode akɔtɔ nneɛma. Ɔsɛ nka wobɛpɛ sɛ ɛbɛda wo phone so, wokɔ a na wode atua. Ebi sɛ nka obiara yɛ ne saa no a, nka nipa no a ɔtɔn nneɛma no, nneɛma sika no a ɔmo a ɔbɛtɔ adeɛ dodoɔ no ara de ɔmo system no na ɛbɛtua. Nti ɛmfa sɛ wokɔtɔ yɛ no, wode wo phone no atua because yɛ ntew. Me nso akɔtɔ, mede phone atua, ɛsomasi so akɔtɔ, ɔde phone atua. Obiara yɛbɛtumi atrace sales dodoɔ a wayɛ. Ɔn neɛ mekyerɛ no? Nti bo sɛ nka store na ɛwɔ Nkoranza no a nipa no yɛ provisions no, nka nneɛma a wɔbɛtɔn nyinaa no, system no bɛ capture. Nti bosome bɛso mu na yɛtumi ahu nneɛma a watɔn nyinaa ne yɛtumi ahu tax a ɛsɛ sɛ wotua. Ɛna ne sɛ nka wɔn bɛ send information ama sɛ wo tax yi Yɛn nyinaa yɛ tie sɛ so wohwɛ pa. ɛberɛ a na ɔmo yɛ manifesto no a, but Dr. Bawumia ka sɛ we are going to use the Estonia tax system. Estonia tax system no, ɛne sɛ na ɛti o. About 95% of ɔmo transaction nyinaa yɛ automated. Na ne nua bisa sɛ wode toɔ ɛne sika keke ɛtoto electronic transaction, hwan na ɛbɛyɛ electronic transaction? Ɛne na ama amanfoɔ nyɛ no. Nti yɛpɛ sɛ yɛtumi kɔ full digitalization na yɛ tax revenue no ɛtumi ɛkɔ soro a, best practice ɛwɔ wiase, sɛdeɛ Estoniafoɔ yɛ ɛne neɛ Chinafoɔ ɛyɛ no, yɛn nso yɛnkɔ saa system no bi na yɛnyi ɛta ɛyi mfiri so. Ɛba saa, transactions bi a ɛbɛyɛ ɔmo bɛyɛ no electronically, ɛno na wobɛtumi sɛ financial records become traceable a, wobɛtumi sɛ nipa wɔ tua tax kakra na asɛmboa. Ɛnso na obi yɛ adwuma ɛwɔ shop a, nka adwuma no kɔ so sɛ nka otua tax ɛbɛyɛ 1,000 Ghana cedis a month no, wokom na watua bi a bɛyɛ 20 cedis, bɛyɛ 50 cedis, bɛyɛ 100 cedis, because records na wɔyɛ no, wɔntumi ntrace. Nti e-levy ankasa no, ɛnyɛ good tax a ɛsɛ sɛ ɔmo wodi e-levy ba na yɛ sɛ wopɛ sɛ wo prevent sɛ ɛbɛyɛ nneɛma electronically. Yɛanyɛ nneɛma ɛwɔ com electronic so so deɛ a, information no wontumi ntrace. Ɛne ɛba saa no a, chances of increasing your tax revenue no wontumi materialize. Nti e-levy per se in its start itself no, right from the beginning no, yɛ make a strong case sɛ e-levy nyɛ tax bi a ɛsɛ yɛfoa so. But maybe issue issue no nyinaa ne sɛ, nka ebia those time no menya opportunity a, nka mɛka akyerɛ aban no ne mpanyinfoɔ sɛ, gye sɛ betting tax deɛ, nka ɛnyɛ sɛ ebia ɔde akɔ ne campaign promises mu deɛ a, nka betting tax no ɛwɔ hɔ a, nti sɛ nka ɛno no ɛboa. Because betting tax no, ɛwɔ two side issues of it. Ebi te sɛ edu baabi a ɛsan de control the rate at which a mmɔfra de wɔn ho gye nneɛma bi a ɛmfata te sɛ betting. Betting, ɛba sɛ ne Twi yɛfrɛ no kyakya o. Twi, betting yɛ kyakya. Ah, minnye nni sɛ awofoɔ biara bɛpɛ sɛ me deɛ me ba adwuma a ɔyɛ ne sɛ ɔtwa ɔ ɔ ɔ ɔ Ɔtwe kyakya. Adwuma yɛ sɛ ɔno deɛ kyakya na ɔyɛ ho adwuma. Ɔho. Enti yɛde betting taxes no nso control some social vices ne behaviour bi no. But me feel sɛ so far as aban no de ahyɛ ne campaign promise sɛ obegye afi hɔ no deɛ, eh, me feel sɛ with what we expect in the budget ne sɛ ɔmo bedi ɔmo bɔhyɛ no a ɔmo de Okay, enti, ɛhyɛ enti, Ghanafoɔ no ɛyɛ sɛ o. ɔmo ayi saa Enti, ɛtoɔ no de enti, afiri hɔ. enti finally no, ma membisa sɛ, eh, wo deɛ saa toɔtoɔ no nyinaa no yɛtwam na yɛde ani hwɛ agric ɛne yɛ revenue no yɛ yɛyiri mu den na yɛtumi gyegye revenue no a, ɛno ara bɛyɛ enough ama yɛn ma yɛatumi akyekyere yɛn man yi anaa? Ɛbɛyɛ more than enough. Oh, okay. Mami, maame hwɛ, wahu, wahu ayi, National Cathedral, wahu sika yɛde kɔ wura mu. Yeah. Ɛmfa so bɛn ne ba. Hwɛ, ma menka asɛm bi nkyerɛ wo. Woahu sɛ last ayi, ɛberɛ a yɛn maame Sisi Adapaa issue baeɛ no, wɔn twa ba 40 million sɛ wɔn mfa nkɔte Ɔdɔgo no ho. Saa sika no ɛkɔyɛɛ dɛn? Okay. Ɛkɔyɛɛ dɛn? Wɔn sɛ sɛ amanfoɔ kɔ aburokyire, aburokyire adwuma wɔ adwuma, nneɛma adwuma wɔ nyinaa ne sɛ nka aburokyire na wɔn twa saa 40 million no a, nka wɔbɛtumi afa nnipa bi a bɛyɛ over 800 people, bɛyɛ thousands, na wɔatua nnipa no ka kakra kakra kakra, nka wobɛkɔ mu obi adwuma ne sɛ anwummerɛ bɛbɔ anadwo 11 a obi ɛkɔda no, ɔne deɛ sɛ ɔbɛpra lɔɔre kwan no so, obi nso deɛ ne sɛ ɔde nsuo, ɔbɛhu nsuo na ɔde ahoro so na kɔnta no mu na ɔho nyinaa ayɛ kama, ɛna ɛtumi adwuma. Sika kakra na ɔmo gye no ɔmo bɛsan atua so toɔ. But Ghana yɛ deɛ no yɛbɛtwa sika pum na yɛde aba. Nso adwuma no ankasa wohunu adwuma a ɛwɔ hɔ. Nti yɛ problem no nyinaa ne sɛ sika no deɛ yɛ yɛwɔ sika o, yɛtwa sika no a kwan a yɛfa so de sika no di dwumadie no ɛno na ɛyɛ yɛ problem kɛseɛ no o. Wasteful expenditure no a ɛwɔ system no ɛyɛ too much. Okay. So. Okay. A lot of saa expenditures wei nyinaa bi wɔ hɔ a yɛ use sika a yɛnfa nyɛ adeɛ a ɛtumi de mfasoɔ papa bɛbrɛ ɔman no. Nti hɔ na yɛrekɔ yɛn anim no yɛma yɛ focus no ɛwɔ hɔ more. Ɛsɛ sika no a yɛ waste no system no mu no ɛso sen loans no a yɛkɔgye ba ɛne ɛso sen e-levy ne covid 19 levy ne bebree. E-levy maa yɛ sɛ ɛmaa yɛ ɛne covid 19 ne n'asefoɔ no nyinaa no ɛmaa yɛ less than 3 billion Ghana cedis. 3 million Ghana cedis. Ɛnso saa. Meanwhile expenditures a wɔn waste no wofa a ɛyɛ sika a ɛmu soso. Enti saa nneɛma no na mefi sɛ yɛkɔ anim a yɛtoto no yie na wahu Sɔdweme housing project, wahu saa project no a ɛgye sika a wɔyɛeɛ. Hwɛ sika a yɛtua de wura mu ɛankɔyɛ waste. Ɛsɛ mpaeɛ a mebɔ ne sɛ agenda 111 project yi a yɛatua sika ne yɛnhyehyɛɛ loans de akɔ akɔwura mu yi a yɛnnuru baabi a yɛagya duru yi. Mpaeɛ a mebɔ ne sɛ aban wei a waba abɛtena so yi, wɔbɛhyɛ na wɔatoa so. Ɛnyɛ saa a me nua, sika a yɛapia akɔgu nyinaa no ayɛ waste. Deɛ ɛhaw no, dodoɔ no nyinaa no, hɔ no na ɛgyina o. Hɔ no na ɛgyina. Ahaa. Okay. Nso ɔte Amoako Foster anɔpɛ yi Sompa 90.7. Yɛda ase paa ne wo brɛ. Mepakyɛ me nso meda ase ɛne w'atiefoɔ ne mframa nyinaa. Sompa nie, ɛnwom nie, Sompa nie, kaseɛbɔ nie, Sompa nie, ɔsom papa nie, Sompa nie, radio nie, Yɛaba oo, yɛaba. Sompa sompa, Okay. sompa sompa. Sompa 90.7 ɛso nie. Enti Nana. Yes sir. Ɛɛ na waso ɛɛ wano gu so a na yɛhwɛ ɛyi mu asɛm. Deɛ na me me ka ne sɛ budget deɛ ɛyɛ income and expenditure. Yeah. Nea baabi a wobɛnya sika afiri ɛne nea wode sika no bɛyɛ ɛno ne budget no. Nti me deɛ ɔkyena me expectation ne sɛ. Me nhwɛ anim sɛ me yɛbɛhunu taxes bebree. Na me nhwɛ anim sɛ budget no a ɛbɛba no ɛbɛ create 90.7 employment. FM. Okay. Sɛ budget no ɛde ɛma nkurɔfoɔ nya adwuma yɛ a, then nea ɛkyerɛ ne sɛ nkurɔfoɔ bɛtumi atua taxes ama aban anya more revenue. Nti ɛhɔ ɛne me expectation. Nti nipa no nya adwuma yɛ a. Nipa no dodoɔ no nya adwuma yɛ a. Ɔbɛtua tax. Wɔbɛtua tax. Aban revenue bɛkɔ Ɛbɛkɔ soro, yeah. Nti ɔbɛnya sika de ayɛ ne nneɛma. Woahu sɛ yɛ Ghana no mpɛn bebree no aban revenue nyinaa no yɛde yɛn ani kɔto ɛyɛ eh, taxing the few people. Nipa kakraa a bi. wɔwɔ the formal sector no. Yeah. But sɛ yɛbue tax net no mu de akɔ the private sector na yɛahwɛ ama yɛama enabling environment aba na private sector no anyini, wɔn nyini no yɛbɛtumi ataxe obiara ama na eh, yɛanya revenue Sompa afiri mu. FM. Then I am For also for example, obi kɔyɛ mason adwuma a, Yes. wonim sɛ ɛsɛ nka otua Ɛ tax. ɛwɔ sɛ otua tax. But ɔkɔyɛ plastic no wie a na ɔkɔ no Yɛ baabi. yɛnni system System bi bi a a yɛbɛtumi de akyɛke ɔno wɔn no mo. yɛde kyɛke wɔn mo. Nti no let us take advantage of ICT na yɛnyɛ no sɛ obiara a wobɛgye adwuma biara no ɛwɔ sɛ yɛtumi track wo hu. Mpo koraa ɛno koraa sɛ nyɛ ICT mpo a adwuma. Sɛ ɛyɛ seesei Ghana ha a yɛwɔ yi, assembly, yɛwɔ works department wɔ hɔ, ɛna yɛwɔ revenue department wɔ hɔ. Nnipa dodoɔ sɛn na abɛgye permit sɛ wɔn resi dan wɔ Nkwanza ha? Ɛwɔ sɛ yɛhunu. Ɛna ɛyɛ dɛn a dodoɔ no ara nso bɛtwi afa mu? Yɛnkɔgye permit no nso yɛbɛsi dan no. Ɛno no nso wɔ hɔ. Nti the inspectorate directorate no a ɛwɔ assembly biara mu no, ɛwɔ sɛ works department no, wɔn ne revenue department no ka bom. Yɛbɛtumi akɔ site biara wɔ Nkoranza ha. Mason na ɛyɛ adwuma a, yɛbɛtumi ataxe no. Wahunu? Nea ɛhia ne sɛ assembly no bɛtumi ayɛ ne rate no ato hɔ sɛ woyɛ mason ni, wosi two rooms a, rate a ɛsɛ sɛ wotua ni, wosi three rooms a, rate a ɛsɛ sɛ wotua ni, woyɛ carpenter ni, wobɔ two rooms so a, sika a ɛsɛ sɛ wotua ni, wobɔ ten bedrooms a, sika a ɛsɛ sɛ wotua ni. Sɛ yɛwɔ saa rate wei nyinaa wɔ hɔ a, I think sɛ ne gyegyeɛ ɛnsɛ sɛ ɛyɛ den. But naano mekaeɛ ɛwɔ hanom, for example te sɛ Accra nom, yɛntumi nyɛ property rate partly because ɛyɛ asikafoɔ no ara, ɛyɛ the political class no ara, wɔn na asisi saa heavy heavy houses a yɛbɛtumi anya sika bebree afiri mu no. Nti no wɔn ba a, they play smart around it, wɔn nenam ho ara na wɔn brɛ aso na wɔn kɔ. NPP ne NDC nyinaa saa na wɔn yɛ. Nti tomorrow I am expecting finance minister sɛ eh, ɔbɛ increase the tax net no. Ɛnyɛ tax o. Ɔbɛ increase the net no, wɔn a etua no, yɛbɛhunu bebree, ebi bɛba abɛka ho. Then na budget no ɛbɛ lead yɛ to employment creation. Sɛ yɛnya employment no bebree a, obiara ho bɛheha no because if I am good a, metena ase me bosome naawɔtwe meyɛ adwuma metumi satisfy me expenditure nyinaa a, I don't feel the pain paying tax. But Nana saa adwuma no employment ne asɛm a yɛka yi sɛ wobɛkae a Bawumia ɛka kyerɛɛ sɛ eh, technology nko ara yɛ employ nipa sɛ figure no koraa sɛ getting to sɛ eh, sɛn sɛn sɛ me werɛ fi kakra but wobɛkɔ mu no ara no Nana na wonhyɛ da nhu wɔn a ɔso afa wɔn no o. Nti bi te sɛ aban though waka 24 hour economy, 24 hour economy no ɛyɛ bɛ ewura ne shift. Na shift yi shifting system ne a yɛka ho asɛm yi ebinom bɛkɔ anɔpa, awia ne anwummerɛ. Ɛno no nkyerɛmu no menhyɛ da nte aseɛ yie. Na ɛba saa a akatua no Sɛ ɛnyɛ kɛseɛ biara saa o because mekɔyɛ 4 hours, 2 hours na maba ne ade ade nti yɛ a na wɔn ka sɛ yɛbɛbie adwuma, yɛbɛbie adwuma. Me deɛ na ka me expect sɛ nana wɔn bɛsi factory kakrakaa bi. Yɛwɔ cashew ɛwɔ yɛ area ha. Yɛwɔ watermelon ha. Bɛbie adwuma kakrakaa bi wɔ ha na yɛnyɛ yi na abɛn ɛba kɔ na wɔn deɛ ɛyi yɛwɔ. Kennedy Agyapong mo yɛ mapa adanso abea mo ne despite wei mu na ɛyi private people yɛ anom biebie adwuma ne adeade o. Aban sɛ obebie factory kɛseɛ bi afa nipa agu mu no ɔyɛ ase ICT yɛafa nipa 100 yɛafa nana wobɛkom bɛkom no wonhyɛ da nhu wɔn a wɔn sɛ yɛafa wɔn na ɛno ara sɛ yɛaka. Adwuma nea woka no yɛ nɔkorɛ. Aban no bɛtumi abue adwuma no bi te sɛ deɛ woreka yi. But me sɛ aban de ne sika. Years a ɛwɔ yɛn anim yi, yɛnyɛ wo tax. Tax bi a ɛyɛ statutory a ɛyɛ sɛ wotua no, yɛayi wo afiri mu. Enti no, fa nkurɔfoɔ bebree adwuma na out of nkurɔfoɔ no a woafa wɔn adwuma no, wɔn no nso no nsa nso afoforɔ so. Nti na kyerɛ sɛ wɔreyɛ dɛn? Wɔn no, for example, mewɔ ha yi, na sɛ yɛ yɛse yɛ waive tax ama Doctor Blizzard, yɛ waive tax na ama no nti no ne ho bɛhehan no, ne income a obenya no bosome no, nea anka obetua no nyinaa ɛntua nti ne income bɛkɔ soro, ne income kɔ soro obetumi a decide sɛ obetumi a double me salary, ɔdouble me salary ma me a, me mewɔ ha a meyɛ adwuma no, me nso mɛtumi a extende, me nso mɛtumi abue a shop anaa adwuma bi ɛwɔ hɔ, na me nso mafa obi wɔ hɔnom na nipa no nso ɛreyɛ adwuma because I am good here, nea proceeds a menya wɔ hɔ no, me nso mɛtumi de a satisfy nipa no, nipa no nso Nyame yɛ n'adom na ɔno nso sɔre a, ɔno nso bɛ, wahu nti aban sɛ ɛwɔ sɛ aban create the enabling environment no. Aban no ho ahan because Yes. Wo nkurɔfoɔ dodoɔ no, yɛafa wɔn adwuma. Yɛafa wɔn adwuma. Nipa dodoɔ anka yɛbɛhwɛ wo w'anim no, Yes. private sector no afa wɔn adwuma because private sector no, ɛno na ɛyɛ the engine of growth. Okay. Mpuntuo fapem Yeah. ɛyɛ the private sector because aban adeɛ a ɔyɛ biara no, aban nni dwa. Aban nni dwa mpɛ mfasoɔ. Dabi. Aban adeɛ a ɔyɛ biara no, ɔyɛ no sɛ temamufoɔ ho ɛbɛtɔ no, ɔmpɛ mfasoɔ mfiri mu. Enti sɛ aban pɛ sɛ ne ho hehan no a, ɔnsɔpɔto private sector no na private sector no mmom nya ahoɔden mmue nnwuma mfa nkurɔfoɔ nnwuma bebree. Ɛna yɛka sɛ aban sɔpɔto private sector no a, ɛnyɛ sɛ wabue adwuma nko ara. Te sɛ deɛ na ɔpanin a ne no kasa yɛ kan, ɔtee kan yi, yɛ yɛ agriculture no mu, ɛdeɛn na yɛreyɛ? Yɛbɛtumi asɔpɔto obi te sɛ deɛ na ɔka yi, cashew, na yɛayɛ block farming. Na company bi wɔ Wankyi, yɛfrɛ no Kona, ɛɛ wɔn ɛyɛ cashew processing factory. Wokɔ hɔ a, adwumayɛfoɔ no yɛwɔ no in grade. Yɛwɔ wɔn a yɛabɔ cashew no awie no, yɛyi aba no firi ne hono no mu. Yɛwɔ wɔn a wɔn package, yɛwɔ wɔn a wɔyɛ sei, yɛwɔ wɔn yɛ in category saa ɛna wɔyɛ. Ɛnhyɛ da nyɛ factory kakraka bi o, but Wɔn wɔ bus a anɔpa biara ɛde nipa firi Wankyi town ɛde wɔn kɔ ɛyɛ site hɔ nom. Wɔn kɔ yɛ adwuma na wɔn pɔn a na yɛasan de wɔn aba fie anwummerɛ biara. Wan Nkwansa ha nsaase na abue yi na wo ka cashew asɛm. Yɛwɔ cashew bebree. Me nansa bi menim sɛ na wɔ ha a Me meyɛ akora yɛ kurom bonsu na ɔpanin yɛ asorɔ yɛ a wanya ne baabi kɔ yi. Okay. Na ɔde kaa bɛfa nipa wɔ bonsu ma yɛ bɛsen kɔ n'afuom. Me data na meyɛ akora de nti na menkɔ bi. Ɛkɔ sisa cashew. Dabi wɔn kɔ yɛ aburo. Ahaa. Wɔn kɔ dua aburo no yɛ kɔ twa aburo no yɛ kɔ boa no na ɔde kaa bɛsesa wɔn. Wɔn wie a na watua wɔn ka. na kaa no asan de wɔn aba anɔpa biara na kaa no abɛba nti woyɛ abanteɛ na wote kurom hɔ a ɛɛ gye sɛ woyɛ akwadworɔ wonyɛ akwadworɔ nko ara deɛ a naawɔtwe no Monday to Friday anaa Monday to Saturday wobɛkɔ ne nyinaa no sɛ asɛm ka o ɛyɛ 20 cedi 20 cedi anaa 100 cedi 100 cedi a naawɔtwe no wo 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 sika a woanya wokɔ million num ne n'akyi bosome bɛso no na kyerɛ sɛ woyɛ atwa mu million aduonu wei kyerɛ sɛ ɛna yɛka sɛ society no ɛnyini nti I am expecting sɛ wɔn nneɛma sorry wɔn nneɛma a wɔn de bɛba no aban no ma yɛhunu enabling environment a ɛbɛma the private sector no atumi absorb nipa no bebree sɛ aban yɛ n'adwene sɛ Ɔno na ɛbɛbiebie nnwuma ama nkurɔfoɔ ayɛ bi a adwuma meka biribiara yɛnni two years ɛwɔ aban mu n'abasam bɛgo n'abasam bɛgo. Ɛɛ sɛ ɛyi nano mete sɛ ɛɛm ɛɛ Professor Nana Jane na ɔka sɛ Commander Sugar Sugar Factory yes ɔmo bɛba na ɔmo abɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɛbɛfa adwuma nana sɛ ɛhɔ so yɛ o anaa yes Ba baabi a woka me ne wo yɛ adwene no nana abayɛ adwuma no Ghana fɔ koraa no yɛnyɛ serious sɛ yɛbɛyɛ no yie. No ɛno ano no. Yɛnyɛ serious koraa sɛ yɛbɛyɛ no yie. Nti ɔno aban no deɛ wo deɛ ɔn label ɔmma Na ɔma private private sectors sector no ahoɔden Ɛhɛn, na na wɔn wɔn nyɛ no na wɔn mmiebie mfa mfa nnwuma. amanfoɔ. Ɛɛ yɛde yɛn ani to ɛn ɛɛ yɛwura Kwame Nkrumah. Ebia ɔyɛ successful that time no because of ebia population no koraa na yɛwɔ hɔ saa mmerɛ no. Ne sua. Saa berɛ na population no yɛ sɛ ne esua. Ahaa ɛna nnɛ Sɛ Kwame Nkrumah koraa te ase a, nka ɔbɛ change ne style of governance, nka ɔbɛ change ne nneɛma bebree. Because sɛ yɛadɔɔso. Sɛ sɛ yɛadɔɔso ne sɛdeɛ world na change. Yeah, sɛ sɛ sɛdeɛ ɛsi yɛ yɛ nneɛma no. Sɛdeɛ yɛyɛ nneɛma no asesa. Nti no ɔno koraa te ase na ɔdi mampanyin a nka ɔbɛ dane ne nsa. Nti ɛno no yɛ one thing. Ɛna on their 24 hour economy no, ɛyɛ one area a ɛbɛtumi a create job. But ɛno nso sɛ so far Wotie deɛ aban ne aban mufoɔ binom aka a, yɛse ɛyɛ the private sector no na yɛde wɔn bɛyɛ. Ah, oh, in fact, sɛ president koraa n'ano ɔkae. Aha, ɛyɛ the private sector. Ae, ɔkae sɛ wo a wowɔ wobɛtumi a apply. Yes, wo apply. Woyɛ sɛ bi a Tele One, mm. eh, Terra One Tele One Media. Na yɛ apply. Wobɛtumi a apply. Yes. Sɛ bi a, mm. mepɛ sɛ this time round no, okay, yɛ koraa yɛ sɛ yɛbɔ 24 hour dada. Nti adwuma a ebia mopɛ sɛ mo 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 extend mo adwuma no kɔ anim ebia na mo pɔn 12 mm. anaa 10 mm. mopɛ sɛ 20 24 hour economy mode mo ho bɛhyɛ mu a mm. ɔbɛboa mo na light o nneɛma nneɛma bi a ɛbɔ mo ka no ɔtete so de ama mo na moatumi afa mo biribi te sɛ mode mo ho kɔhyɛ mu a mm-hmm. mo normal time no a mo yusu mo ayi no eh, mo power no ɛno no there will be some eh, incentives bi nti the number of shifts a mo betumi arane no na ɛno no waboa wo nti sɛ mo mo fa saa nipa no a ɔno no mmom na ɛbɛhwɛ eh, menim ɔmo modalities sɛ ɔno na ɛbɛfa ɔmo ho ka Anaasɛ wo ɔbɛma wo incentives enti wo na wobɛtua ka. Ne nyinaa yɛ nea ɛbɛtumi aboa. Ɛna adeɛ baako a mehwɛ ne sɛ adwuma incentives no nso yɛnsusu mfa mma. Yɛde ma a, Ghana nnwuma deɛ yɛde ma wɔn a meyɛ okay. Yɛde ma Ghana nnwuma a meyɛ okay. Tax waivers Yɛde ma Ghana nnwuma a meyɛ okay. Ɛbɛma Ghana ni no a wabue adwuma no ho ahenhan no na wafa nnipa bebree. But mpɛn bebree nso no NPP ne NDC nyinaa wɔn de ma aborɔfo companies. Companies a wɔn mfiri Ghana ha wɔn na yɛma wɔn saa tax waivers no. Saa bronyini no ɔde ne company aba ha wabɛdi mfie mmienu mfie mmiɛnsa. Ɔnya sika a ɔpɛ wie a Wɔse wagu company no na wasesa ne dwetire nyinaa nea yɛde kyɛɛ no nyinaa na wanya mfaso bum na wasen akɔ change kɔ dollars ɔde kɔ ɔkɔ change kɔ dollar na dollar no ho ashort wɔ yɛyɛ man yi mu na ama yɛ sika cedi no ɛyɛ struggle ɛwɔ sɛ saa companies no yɛ yɛyi wɔn ɛto nkyɛn na yɛ support Ghana companies no na yɛyɛ ebi bɛka sɛ Ghana companies ebia yɛntumi mproduce nneɛma a wɔn yɛ, sɛ yɛwɔ support no na yɛka sɛ yɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ nti I am not looking at more taxes but mehwɛ sɛ yɛbɛbue tax net no mu na afei yɛatumi nso ahwɛ sɛ ɛɛ yɛbɛ generate revenue more, yɛ generate revenue more a nneɛma ahodoɔ binom a Yɛwɔ yɛn man yi mu, baabi baako a ɛsɛ sɛ aban ma n'ani kɔ paa yɛ property rate. Ɛsɛ sɛ aban ma n'ani kɔ so paa because ɛhɔ yɛ baabi a sika wɔ nanso yɛabu yɛn ani agu so. Ɛhɔ yɛ baabi a sika wɔ paa nso yɛabu yɛn ani agu so, property rate. Yɛnhwɛ dan a ɛwɔ Nkwansa ha na yɛnhwɛ dan fie biara koraa no, dan dodoɔ a ɛwɔ mu. Nti sɛ yɛba fie wei na yɛsɛ yɛkan dan biara sɛ dan biara koraa yɛ Ebia asɛm ka dan biara yɛ ten cedis a, me deɛ mede yɛ asɛm ka dan biara yɛ ten cedis a, wowura fie bi mu a, saa fie no woannya dan koraa wobɛnya dan bɛyɛ du dumienu, wobɛnya dan bɛyɛ num nsia, dan bɛyɛ nwɔtwe, wahu. Nti sɛ yɛtuatua no saa, wobɛhu sɛ bosome biara sika a yɛbɛnya no, ɛno koraa bɛso akyɛre sika a yɛkɔ IMF sɛ yɛkɔ akɔpɛ. Ɛna ɔkyena nso budget no, adeɛ baako a mesan hwɛ anim sɛ sɛ aban kyerɛ kwan a ɔbɛ blɔke waste, ɔbɛ blɔke leakages. Ɛno nso yɛ ade baako a mehwɛ anim. Ɛsɛ aban ma yɛhu sɛ kwan wei na mefa soɔ ɛde ablɔke waste ano, mede asi ano. Yɛyɛ saa deɛ a, adwuma President Mahama ɔbɛyɛ successful a ebia koraa ne term yi yɛnhia sɛ bɛkɔ IMF yɛnhia because sika a ɛwɔ yɛyɛ man mu no sɛ yɛse yɛhwɛ no yie a yɛyɛ koraa yɛbɛtumi abɔ besea. Ah, President Mills Yɛbɛtumi time. akɔbɔ ebi mu bosea. Yes, President Mills time sɛ yɛkɔbɔɔ kuro bi bosea. Is it um, eh, kuro bi ase Qatar na biribi saa saa one country bi saa. Professor Mills te ase. Wɔn nya ɛyi disaster bi nti na wiase nyinaa ɛkɔ wɔn mmoa. Ate sɛ Ghana kɔɔ bi. Ah, Yɛ so yɛkɔ kɔboa wɔn ebi. Nti sometimes ɛɛ ɛ ɛ depend how a yɛ use yɛ nneɛma, yɛ resources. Sɛ yɛankita no yie a, ɛmfa ho ne how many dollars a ɛbɛba yɛ man yi mu, still yɛbɛsu hia. Because Ghana man a yɛte mu seesei yi, yɛwɔ obi wɔ hɔ a ɔyɛ adwuma, ɔgye bosome akatua, n'akatua so paa, nso ɔntumi mfa mmɔ bra. Oh, ɛno deɛ. Ɛna yɛwɔ obi nso a ne, ne, ne bosome akatua sua, nso ɔtumi de bɔ bra. Nti saa na abrabɔ teɛ. Property rate na ɔka ho sɛ, wonim sɛ nana, Eh, wokɔ assembly na wokɔbisa Same, ɔna ɛda ayi stool lands ɔda no. Ɔse tɔ da bi na sɛ ɔmo kɔ sɛ ne nkoraa no ɛkɔ abɔnten sɛ ɔmo kɔ akɔgye sika no a, obi wɔ kɔ onim sɛ. Me me menkae mfie koraa ɛsɛeɛ. Ɛno na ɛda so si hɔnom no. Information service van ne botaeɛ ara ne sɛ ɛbɛkɔ akɔ deliver information. Ɛna mpanimfoɔ no a wɔwɔ office hɔ no, Cars no a yɛde ma mo no, yɛmfa mma mo for mo mo comfort o. Yɛde ma mo sɛ mode bɛyɛ adwuma and part of adwuma no ne sɛ mobɛkɔ communities, mobɛ engage communities no. Then yɛ assembly members, ɛdeɛn na wɔyɛ? Obi wɔ hɔ a yɛato aba ama no sɛ assembly member, ɔno ara koraa kɔ assembly hɔ koraa ɔnnim assembly adwuma. Ne deɛ ara ne sɛ wakɔtena hɔ. Ɔtena hɔnom wie, nea yɛbɛka biara, ɔno deɛ ɛno ara ne sɛ waba meeting. Yɛrekyɛ mo na wakɔgye bi, yɛrekyɛ nsuo na wakɔgye bi. Owie a, yɛama no kaa sika na wabɛsen kɔ ne kurom. 90.7 Ɔrebɛba FM. meeting a, ɔnkɔbɔ ne kuromfoɔ amaneɛ. Ɔfiri meeting kɔ a, ɔnkɔbɔ ne kuromfoɔ amaneɛ. Adwuma no a ɔreyɛ no koraa no, ɔno ara ɔnnim adwuma korɔ a ɔreyɛ. Wei na ɛkyerɛ sɛ, sɛ mo communityfoɔ nso moreto aba a, nyɛ sɛ biara baeɛ a na moreto Na aba wode ama moto no o. ama no. Nyɛ sɛ biara baeɛ. Ayɛ ɛ ɛwɔ mu sɛ Constitution ne Local Government Act no ankyerɛ sɛ woyɛ Assembly man a ɛwɔ sɛ wowɔ qualification wei deɛ, wankyerɛ saa. Nanso ɛwɔ sɛ moma yɛ yɛadwene mu yɛkae mmeranteɛ no bɛ sɛ w'adwene bɔ wo fast sɛ Assembly hɔ no a yɛrekɔ no nso woyɛ dɛn a nwoma sua wɔ mu. And because sɛ yɛreka financial terms, wote borɔfo koraa na sɛ wa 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 wo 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 borɔfo teɛ no nkɔ akyiri a financial terms no yɛde daadaa wo koraa wonhunu wote hɔ na yɛreka kyerɛ wo nso o yɛbɛka asisiw awie wobɛtwa wobɛtwa ho abɔ wo nsɛm ama adeɛ a yɛsisi wɔ ho no because you don't really understand the financial terminologies na yɛreka de kyerɛ wo nti no, eh, ansa na mobɛyi obi sɛ ɔnkɔ assembly nkɔsi mo ananmu no, nyɛ obiara kɛkɛ. Ɛsɛ mo consider nneɛma bebree. Ba me adeɛ baako a mahunu Ghana ha no sɛ nnipa dodoɔ no a yɛn consider saa nneɛma no. Yɛn consider saa nneɛma. Nea ehia sɛ nipa no wɔ sika kakra na obetumi a fuel boys no, otumi fuel wɔn asa. Wɔn nya gye gyina mu pɛ asa. Yɛbɛto aba ama no awene. Ba yɛto no ɔwene wie a ɔbɛkɔ assembly hɔ. Hɔ na yɛbɛhunu sɛ moato aba pa sɛ moanto aba aba pa. Nti me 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 expectation nyinaa ne sɛ budget no nkyerɛ yɛ kwan a wɔbɛ jobs. Budget no nkyerɛ yɛ kwan a yɛbɛ block leakages. Budget no nkyerɛ yɛ kwan a yɛbɛ wide tax net. Because new tax deɛ ebi ba mu a ɛbɛyɛ me nwanwa. Kyerɛ sɛ wɔn se tax na ɛwɔ hɔ no koraa no wɔn bɛyi afiri hɔ because at any point in time bia tax bi a wɔde bɛba no ɛbɛyɛ nuisance ama obi. Ah, ɛno deɛ. Tax bi a wɔde bɛba ɛbɛyɛ nuisance ama obi. Enti no sɛ wɔde public sentiment ɛka sɛ tax bi yɛ nuisance nti wobɛyi afiri hɔ na akɔfa tax foforɔ de ba a ɛyɛ din no na asesa kɔ. It is like robbing Peter to pay Paul. Ɛyɛ the same thing, value no ɛyɛ the same thing. Sɛ kyena wɔn twa yi levy mu, wɔn twa betting tax mu, na wɔn de tax foforɔ bi aba a, Ghana foɔ yi, yɛ tebea no gyina nea egyina. Ahokyerɛ no a wɔn se betting tax ne wei de ma yɛn no, yɛayi betting tax no afiri hɔ, but tax foforɔ no a wɔn de bɛba no, ɛbɛba abɛyɛ ɛde ahokyerɛ no ara na betting tax de brɛ yɛn no, ɛde saa ahokyerɛ no ara bɛba. Nti no, yɛtwam no yɛde foforɔ bɛhyɛ hɔ, ɛyɛ ade korɔ. Nti new tax deɛ, ɛnyɛ adeɛ a me expect bi, but me expect sɛ yɛbɛbie mu 90.7 ama FM. yɛhunu nipa dodoɔ a wɔbɛtumi atua tax ɛwɔ nneɛma. Me mehwɛ innovations a ɛbɛtumi a, a capture tax net no. Ɛte sɛ. ɛɛ fisherman akɔ sea na wasɔre agyina canoe no so. Ogyina canoe no so a na wasɔ net no mu na wato Agu nsuo bɛ no mu. ɔto agu nsuo no mu baabi a net no ano bɛduru no, ɛhɔnom mmoa no, ɛhɔnom adwene no na ɛbɛkye wɔn. Saa na taxation nso teɛ. Nti no, nnipa dodoɔ a yɛto net no a, net no bɛkata wɔn so no, wɔn na ɛbɛtua ayi. Nti ɛno ɔkyena mehwɛ sɛ ɛbɛyɛ bebree ne ɛhɔ no. But sɛ wɔtumi create adwuma, wɔn budget no kyerɛ kwan a employment bɛba ne nea ɛkeka ho a, because when more people are employed a, aban revenue ɛbɛkɔ soro. Okay. 0598994994 yɛbie lines no atom nti wo so wobɛtumi afrɛ abɛka dwumadie ho na wɔba abɛkyerɛ w'adwen. 0598994994, 0598994994 ɛna 050 2057003, 0502057003. Yɛde nkɔmmɔ bebree ɛde afa ɔkyena budget, finance minister ɛkɔ mmarahyɛbadwam na wakɔkenkan ɛne other issues a yɛabobɔ so ne nyinaa no, wobɛtumi abam na waba abɛkyerɛ w'adwen. 0598 994 994, 0598 994 994 ɛna 050 2057003. Nti woba mu a na wo nso so wode wo deɛ aba. Ayi last one, Gift ɔware deɛ no. Gift deɛ no, me deɛ any day any time, obiara a woboa pa wobɛyɛ adwuma ama ɔman abɔ ka, wobɛyɛ adwuma anaa wobɛwia ɔman sika deɛ, me ne wo ɛnyɛ adwen. Any day I support sɛ yɛnkyew. Sesiei Auntie Gift a ɔmo afrɛ no yi, yɛmmɔɔ no kwaadu o sɛ wawie sika anaa wayɛ biribi a ɛwɔ hɔnom, na mmom n'adwuma no, office no a na ɔwɔ mu no, ɛna ɔmo se ɔmo ahunu sintɔ bi wɔ hɔ, nti yɛhia no. Momma yɛmfa mmara no nyɛ adwuma sɛ yɛkyee no fiada, ɛna yɛkyee no ɛɛ wɔ yɛkyee no fiada, Memenda, Kwasiada, ɛna nnɛ dwo yi. I think aboro 48 hours. Anaa ɛnuruyɛ. Fiada. Fiada. Memen Ah, aboro. Aboro 48 hours. Aboro. Mmara no a yɛse yɛkye wo a. But mennim adeɛ because na me 90.7 me FM. yɛ yi bi cross check bi sɛ weekend soso sɛ wontumi mbail nipa. No, wobɛtumi abail nipa. Saa. Martin Kpebu akɔ Supreme Court. Ama Supreme Court akyerɛ mu sɛ saa 48 hours no, it include weekend, it, Saturday, Saturday, Sunday, Sundays, ɛka ho, yeah. It include holidays. Wade ase nti sɛ yɛkyew na sɛ yɛ weekend anaa yɛ holiday koraa a, ɛwɔ sɛ yɛma ɔbɛn nti sɛ Yɛtumi nya bail. Yɛkyew na sɛ apolisifoɔ ehunahuna wo sɛ nnɛ yɛ weekend anaa obi koraa wo ne obi wɔ fie a otumi kɛ mɛma yɛakyew Friday. Aye. Ɛnɛ Supreme Court akyerɛ mu sɛ yɛkyew a within 48 hours no, sɛ esi weekend, Memenda, Kwasiada, esi holiday mpo te sɛ naano 6 March yi ɛna yɛkyee wo a, mmara no ma kwan sɛ yɛ bail wo. Ɛna mmara no nso kyerɛ sɛ sɛ mpo judicial service ɛwɔ strike koraa mpo a, ɛwɔ sɛ still a apolisifoɔ anaa security agency koraa a wɔn akye wo no, wɔn find a lawyer, sorry, wɔn find a court ɛde wo korɔ na yɛgyina so etimi ma wo bail. Otherwise ɛwɔ sɛ wɔn a ɛma wo bail. Ma ne ne nti a yɛakye no deɛ, me deɛ nyɛ hɔ na ehia me, but the human right ɛwɔ mu no, mmara no sɛ 48 hours. Nti no sɛ yɛkye obi a, within 48 hours no ɛwɔ sɛ yɛti ma no bail. Sɛ yɛma no bail na ɛnyɛ yɛ deɛ, sɛ yɛde no kɔ court na court mmom ɛremand no. Ɛnyɛ NIB wɔn ni saa tumi no, police wɔn ni saa tumi no, ɛna all other security agencies a wɔn tumi yɛ arrest no, wɔn ntumi arresting detain o beyond 48 hours. Auntie Gifty, whatever it is, sɛ wɔn sɛ wɔde sika o, wɔayɛ den o, sɛ wadam more than 48 hours no, yɛn charge no na nyɛ court nso na aremand na. obetumi asue BNI. Obetumi asue wɔn for breaches of fundamental human right no, obetumi asue wɔn. Supreme Court akyerɛ mu pefee. Saa Supreme Court no, maame a ɛnɛ former Chief Justice a ɛnɛ ɔkɔ Council of State, ɛyɛ Justice Sophia Akufo, ɔno na ɔtena panel no so. Ɔno ɔtena saa Martin Kpebu de asɛm no kɔɔ court no, ɔno na ɔtena panel no so edi asɛm no ebu ayɛ sɛ yɛka saa 48 hours no a, it include weekend, holidays and during strike nyinaa. Ɛwɔ sɛ mpo sɛ biribi te sɛ ɔman no koraa no yɛakɔ ahohiahiam sɛ bagyabagya bi asi ɔman no mu koraa, it include in the 48 hours no. Obi a yɛakye no biara no, you can detain nipa no beyond 48 hours. Ɛwɔ sɛ yɛka saa asɛm no. Ghana yɛwɔ beautiful laws, but ɛba sɛ yɛde laws no bɛyɛ adwuma nso a, na ayɛ yɛn den. Enti no, ne bɔne a wadi biara no, ɛno deɛ yɛn no, but that notwithstanding no, yɛma ne fundamental human right ɛne other issues no nso ɛnyɛ adwuma. 0598994994, 0598994994. Wobɛtumi afrɛ no ade deɛ aba na 21st Clinic sɛ memfa nto w'anim sɛ sɛ sciatica deɛ a, mpakyɛw, wode w'ani kyerɛ hɔ a, ɔmbɛhwɛ wo ama wo ho ato wo. Nti yɛgu so a yɛretwɛn course no, na sɛ woyare a, baabi baako pɛ ɛna wobɛtumi akɔ, ɛno ane 21st Clinic, the sciatica expert. Wokɔ hɔ a, sɛ yɛ stroke, diabetes, afei pressure, wo ti na ɛyɛ wo yɛ ne nyinaa no, fa w'ani kyerɛ hɔ na mmoa bi a ɛsɛ wɔn de bɔ wɔn bɛtumi de aboa wo na nneɛma nkɔ nkan. 15 branches na ɛwɔ Ghana ha. Number no yɛ 0540 311 311, 0540 311 311. Yɛbɛkɔ afuom. Yɛkɔ afuom a, na yɛde Divine Winners Company Limited foɔ wɔnom aduro Vital 05. Aduro no ano ɛnam, ɛyɛ liquid fertilizer. Awuduro biara nim, ɛyɛ ma mmoa yɛn, saa nso na ɛyɛ ma nnɔbaeɛ nyinaa. Nnɔbaeɛ a ɛso dua so, nnɔbaeɛ a ɛbɔ kɔ asase mu, nnɔbaeɛ a ɛso ɛtɔ asase so, nnɔbaeɛ biara ɛnkanka ato so deɛ, ɛyɛ dɔsɔɔ fɛfɛɛfɛ kamakama de kɔ dwa so a, kuani wo sika botwoo. Tumirika kɔ Francis Tewia hɔ, Alpha and Omega hɔ, Asua no ɔno abɔntwi asia kwan yerɛ dɛ gya sɛe 0243 8527 51. Emmanuel Remedial Institute se sɛ woatwerɛ wasi bi wɔ baabi na amoa wo a, ɛhɔ na ɛsɛ sɛ wode w'ani kyerɛ. Wɔn a wɔtwerɛ hɔ afe biara no, 100% ɛna wɔtumi anya. Nti woakɔ sukuu no baabi na amoa wo abra, afei woatwerɛ wasi no anyɛ yie, bra na ɔmo mmoa wo. Ɔmo wɔ Akomsa Dum ase wɔ Nkoransa kuroduam ha yi a. Emmanuel Remedial Institute, ɔmo yɛ courses bi sɛ General Science, General Arts, Home Econs, Agric, Visual Arts, ɛna afei Technical. Na sɛ wopɛ sɛ ɔfrɛ ɔmo a, ɔmo number no yɛ 0242 10 51 51, 0242 10 51 51. Nti sɛ woyɛ abɔfra na wokɔ sukuu na nea ɛbɛboa wo deɛ a, na ɛyɛ remedial Emmanuel Remedial Institute. Awofoɔ no nso so, monhyɛ no so sɛ sukuu wei ɛna mmɔfra no kɔ a, wɔn twa na wɔn twa no yie, nti ma no nkɔ hɔ na ne daakye asi ne yie. St Mark's Natural Health Clinic, Dr sɛ anɔpɛ yi watena ase, ɔsa yadeɛ biara, yadeɛ ɛwɔ ntini mu, ahrawa, mogya mu, brɛboɔ mu. Dr sɛ fa brɛ no, ɔbɛhwɛ ɛde ama wo. Wo honam ani baabi yɛ wo ya, wo sisi, kotodwe ne nyinaa, fa kɔ dɔkta hɔ. Awoɔ mu nsɛ na wopɛ, mmaa ne mmarima, ɔbɛhwɛ wo. Afei ɛba no laboratory test a, ɔyɛ ne nyinaa bi, scan, otwa ne nyinaa bi. Ɔyɛ adwuma na awɔtwe mu nyinaa, Dwoada kɔpem Memene da. Desmond Abrɔsan no mu na ɔwɔ, ɔbɛn public toilet no wɔ New Market. 0592 928 786. Yɛnkɔdidi. Ɛna yɛ Dwoada, wobɛdidi a, ɛyɛ Perfect Kitchen. Ɔno na yɛ fie aduane, fie aduane paa. Wopɛ sɛ wodidi na sɛbi aduane no ɛnkɔ ha w'adwen berɛ a woadidi awie no a, kɔ Perfect Kitchen and Pub. Aduane no yɛ aduane a sɛbi efie deɛ pɛɛ, fie deɛ aduane. Me deɛ, medidi na sɛ nyɛ fie aduane na mage mage nnuane bi a, mpakyɛw, menni koraa, na ɛno koraa no ɛde haw bɛbrɛ wo. Kɔ Perfect Kitchen and Pub. Fufuo wɔ hɔ, banku wɔ hɔ, jollof rice wɔ hɔ, fried rice wɔ hɔ, indomie ɛne plain rice ne nyinaa no, wobɛnya bi atɔ. Na wɔ Y Junction no so pɛɛ, Y Junction no so, wokɔ Techiman no, junction no a ɛwɔ hɔ no, wɔ hɔ baabi a ɛsɛ sɛ VR foɔ no aba no a, wobɛfrɛ no, wɔyɛ delivery ɛka ho, nti wofrɛ no, wobɛtumi de aduane no nso de abrɛ wo baabi a wɔ biara. Frɛ no 0256031901, 025603. 901. Kooko aduro number one wɔ Ghana ha sesei yɛ 3A Koo Capsules. Dodoɔ no ara frɛ no Kooko Master. Ɛfiri 3A Herbal Centre. Wo sisi yɛ ɔya, kooko afifiri wo, wo yam atim. Ɛbɛhwɛ wo ama no akɔ. Kɔ pharmacy, herbal ne chemical shop biara mu. 0546 107 107. Woduru hɔ a, Wo so wopɛ kooko master. Who knows tomorrow se yɛmfa nto w'anim sɛ wopɛ sika de ayɛ ayie, ayi aba fie na motwa mo ho ntwa, bra na bɛgye bi. Ɛfiri hundred million kɔpem 200 million, woba a yɛbɛma wo sika no bi na wode akɔyɛ ayie, wowie a wode abɛto hɔ bɔkɔɔ. Yɛn nyinaa Na yɛ ɔse tie ɛno sompa. akyi no sɛ ebia ayie no aba, mohia cars a mode bɛkɔ akɔfa mo funu na mode no akɔ n'asieɛ a, ɛno nso so woba a wɔbɛma wo bi. Ɛno akyi no, Sɛ ɛyɛ cars ahoroɔ biara a mopɛ sɛ mo han na mode fa mo ahɔhoɔ, ebi wɔ hɔ. Sɛ wopɛ nkonnwa, eh, wopɛ canopy, ne nyinaa nso ebi wɔ hɔ a eh, wɔde bɛma wo. Eh, yɛ wasiesie funu no, sɛbi eh, wobɛhia nneɛma, suit a wode bɛhyɛ no ne adeade ne nyinaa wɔ bi wɔ hɔ a wɔde bɛma mo. Eh, nti bɔ mmɔden ara na ɛne Who Knows Tomorrow nni nkɔmmɔ na ɔma wo saa nneɛma yi nyinaa bi. N'akyira kwan wɔ Nkwaben. Frɛ no wɔ 0249 11399, 0249 11399 anaasɛ 0246 92 8247 na wo ne Who Knows Tomorrow nni nkɔmmɔ. Yikyerɛ Herbal Centre, Sɔfo Maame Esther na ɛda ano, ɔse anɔpa yi yɛnkaakaw sɛ ɔde ne nnuro no nyinaa aba ɛyɛ Sompa adwuma mu ha, na ɔkae wo sɛ awia yi ɔbɛkasa wɔ Sompa nkɔmmɔ so, enti no yɛ a na woahyɛ no nso, woatu mmirika na woaba abɛpɛ ne nnuro no bi. Ɔkyena nso yɛ Benada, woba dwa so a, na woaba Sompa ha abɛpɛ ne nnuro no bi, 0246 775319. Nɔkwasɛm a ɛwom ne sɛ, seesei deɛ yɛn ntamu ha deɛ, yɛka abibiduro bi a ano ɛnam a, na ɛyɛ Yikyerɛ Herbal Centre. Ok, enti taabea nso so ɛrefrɛfrɛ wo sɛ wokɔ dwa so anaa drugstore, pharmacy biara na yare a merebɔ din yi ebi wɔ wo so deɛ a, wokɔ ahwehwɛ taabea akyiri akwan. Deɛ ɛdi kan yɛ mmaa, ɔbaa sɛbi woanya white anaa wode apua, wokɔ ahwehwɛ bi na totɔ. Ɔbarima sɛbi wo sisi yɛ wo ya, ɛɛ afei wo honam twetwe wo, ɛɛ w'anum nyɛ wo dɛ, aduane yɛde ba a, Wontumi nni, ne nyinaa ne sɛ w'anum ato, hwehwɛ tabea. Afei woyɛ obi a yareɛ kooko wɔ wo so nso so wonya tabea a ɛbɛboa wo. Na akɔfa baako baako bi aba a, ɛno no tabea taku mu no ɛyɛ mmarima nko ara na ɛyi so, ɛfiri 18 years kɔ. Ɛno hwɛ tabea taku mu no a ɛbɛboa wo ma mpa mu agorɔ no woatumi adi na woadi no yie. Frɛ 0243 68 68 61, 0243 68 68 61. CC my God my glory eh ɛna ɛfrɛ wo yi Mobile phone ho nneɛma nyinaa ɔtɔn bi Original ɛne China made deɛ no ɔtɔn ne nyinaa bi ɛwɔ hɔ Hands free, charger, type C cables Ɔsan korakora phone nti wo screen abɔ a fa kɔ hɔ Aduanaba pharmacy nkyɛn hɔ ara Ɔne Nkwansa ɛyɛ tank no water tank no ɛna ɛdi animhwɛ wɔ Anglican school anim hɔ 0554495912. Nana one collections bra na bɛgye wo ntaadeɛ no nyinaa ɛwɔ hɔ sɛ ɛyɛ shirt shirt no yɛwɔ mu ahorow bebree yɛwɔ deɛ ɛyɛ papa paa no a ɛno no wobɛtumi de akɔ asɔre ɛwɔ hɔ ɛno akyi no sɛ ɛyɛ mmaa ɛɛ ntaare a mode bɛkɔ office ɛnso ebi ɛwɔ hɔ ɛɛ wopɛ ɛyɛ deɛ ɔde bɛkɔ ayie deɛ ɔde bɛkɔ ayeforɔ ne nyinaa no ɔkɔfa bi abɛka ho sɛ wopɛ boxer singlet ɛno nso ebi wɔ hɔ mpaboa no wɔ mu ahodoɔ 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 Shoes yi anaa foot yi ne nyinaa nso akɔfa bi aba. Nea ɛyɛ dɛ wɔ mu ne sɛ, Nana Wa ne ntaadeɛ no ne ne mpaboa no, nkwadaa deɛ wɔ mu, mpanimfoɔ deɛ wɔ mu. Nti woba a, sɛnea ɛteɛ biara wobɛnya wo size. Ɛno akyi no, wakɔfa ɛyɛ jersey aba. Nti deɛ wopɛ sɛ wo customize, wotwerɛ wo din gu akyire ne nyinaa no, ebi wɔ hɔ kamakamakama. Wɔ roundabout no so, NPP office no nkyɛn hɔ, frɛ 0543. 889209 0543 889209. Kwabis Educational Complex, Nkwansa, Techiman kwan no so, New Magazine, ɛhɔnom ara na ɔwɔ. Ɔgye crèche de kɔsi Senior High School. Senior High School no, ɔyɛ General Art, Business, Home Economics, ɛna Science. Form One, Form Two, Form Three, ɛna obi a pɛ sɛ ɔba transfer, ɔbɛgye wo. Ɔwɔ facilities ahodoɔ nyinaa bi, hostel, library, ɛne nea ɛkeka ho, 0248 87 6028. Dɔkta Ɔboɔ na ɛrefrɛfrɛ wo yi, wonim sɛ hɔ nko ara ne baabi a nnubra paa, nhahan ne nnubra yi, wɔtete ka bom na wɔde sa yareɛ. Ɛno nti na ɛfrɛ hɔ sɛ bibiduro kasa. Ɔwɔ Adehyeman, plot number 91. Na wokɔ a, sɛ ɛyɛ pressure, sɛ ɛyɛ wayɛ kɛse dodo na wopɛ sɛ wo so teɛ, ɛɛ diabetes, afei typhoid, ɛnam nsanyareɛ, wo kidney no wowɔ problem wɔ ho, wopɛ a wowɔ w'akyini akyɛ, ne nyinaa yɛ ɔboɔ asoɛeɛ. Frɛ no yɛ 0249761508. Bɔgyebɔ Ventures anɔpa yi frɛfrɛ wo sɛ ɛnnɛ nso waba adwuma, yɛahyɛ naawɔtwe no ase. Tu mmirika na bra na bɛgye ɛyɛ wo mobile money, obi na ɛde ama no, wo na ade rema no, worekɔ register wo sim, Airtel Tigo Cash, Voda Cash anaa MTN Momo, ɔbɛyɛ ne nyinaa. Ɔyɛ nsiananmu de ma Fidelity, Ecobank, Access Bank, Cal Bank, FBN ɛna GT Bank. Wobɛbue account, wobɛyɛ deposit, wobɛyɛ withdrawal, ɔbɛyɛ ne nyinaa de ama wo. Ɔsan yɛ nsiananmu de ma eSwitch, Gmoney ɛna Zeepay. Nkwaa san di nkra ase, frɛ no 0248 08 9463. Vibrant Multimedia refrɛfrɛ wo ɛnnɛ anɔpa yi sɛ tu mmirika na bra na woduru Vibrant ha a, yɛprente document ahodoɔ nyinaa bi, yɛdesigne document ahodoɔ nyinaa bi ma no yɛ yopoo. Large format printing, DTF printing, ɛno mu no, yɛ customise T-shirt ne printing ahodoɔ nyinaa. Yɛyɛ jersey customization nso. Picture framing ne citation, flyer ne book binding, yɛyɛ saa nnwuma wei nyinaa wɔ Vibrant Multimedia, Nkwansa Assembly Dwam Aborosan no nkyɛn hɔ, Abɔgyebɔ hɔ, woforo aborosan no a, eh, store dan a ɛtɔ so aduonu ne 21, eh, wɔbɛtwa no yopoo de ama wo. 0245 463216 Vibrant Multimedia Printing and Design Solution, ɔse, fa bra Na yɛntwa w'adwuma no yopoo. Ok mate nana yɛda ase. Deɛ waguo no ɛno ara na wotwa sompa sompa. Ɛnti yɛkɔ ɛnɛ yɛ Monday. Adeɛ kyɛn bi aha na yɛde ɛwɔ sie. Obi nkyerɛ me ɔdɔ kala. Ɔdɔ kala na ɛte sɛn? Ɛyɛ kɔkɔɔ anaa ɛyɛ tuntum? Ebi so a na ɛyɛ fitaa. Wowɔ adwura. Good morning to you bro. Wo so wotie yɛn live ɛwɔ adwira yɛda ase paa kokoliko good morning bro. Na menkyia me maame ma Julie ɛwɔ Breman. Hey Freeman na ɛte sɛn? Mene de kwaa me boate na adwuma wura nyame yɛ adoma a ɔkyena yɛnsa nhyia bie mu ɛ. Yɛde wasi Nyankopɔn ɛnka ho. Mekɔ.